Okay, FM 101.7. Ene yenko yeni ankasa yensem twroni a odi adwiri ewo kasafoni TV so UTV edima yen wo Premantem Eastern Regional UTV correspondent ene Ebenezer Aye ebene memwache You makura mijo so that today mpacho boko na onso e boko ananu aye ni wudi nkomo no na ebusuafo a etweapo omo ya ade hye na wa mo tweapo ni wieye ekowie ewo Eastern Regional court ekowie ya yebu ama baako ediyone ebaaye no ne ade a de sate ye ni se nnua ensu etowo okuapemamu ekropon eso still mwase hini no ewo bra na mu ne musuo no mu meanwhile no sokora no ne yese COVID-19 nti mu obia enye first one no kora ne yese mu afomra sai na nsem ni sitie fa boy you makura no kware semia ekoba efida no na mpanyin ye won adwini sei semia osade yo adoda nkwa fi mu afi impinu ne dunum a prempren opiapema wo ho oni agya owona na mumoni agya nti ese wope onipa obetumi asi na namu na metumi akati be se mfia nanni a asemu ikwa asemu dibia wo ngatwe no serene abasasa na yaw de twemu no ne sene ayeka nampa wotena asemu no so no na wodi ma abrewatia woti abrewatia ne onipa ese opaw obi a obedi opiapehene enu nti mpanyinti sene a onge tena asemu no so anase onge di hu abubu ache no bra asemu no bekwa asemu dibia no afenu ni nyina ohemia pawo bi a obedi opiapehene ena abrewatia nso pawe ma woye amane ne amamre ma sa nipa baanu yi nyinara de won kohye ebu mu na mum ekọ court ni nti esan se court kasi enye ohemia na ese opaw na mum ya abrewatia no nti ohemia de ne de watwam na afei eyi nso watwam nti won sanko na won kotena se na okwan a esefata ese wofa so na wode ye amane ne amamre no yi okuapehene no wonye ne sa pepepe enoma abrewatia fam eye sefiabia abusia no anda so kura na jona no woye ntutui a meken wokofa odehye kwadwo kese bi ono na osefata eminti ne fida na wogina so twogwan ne adegu ne nanso a wode no kohye ebu mu ebenzaye yiwu makura na ayi mampani ahye ama na ba be mra ama nipa bi ko ekọ asọre ekoya asọre no ebi dem 4 years nim ne ade ama saa ne ma nyina akoso sabi nananom o madawroma utietie mu no na die ne yeso agent se wo mu bebu onu ankasa mampani emra o de ba ya o ma nyina nso age atomu meanwhile ehwo so kura sai mampani kurom yiwu makura enanye mpanyin adwen si warebu imra o mampanyin ahyehyɛ ne ekoye ne se unse okuapemande eya yenta okuapemfo ntamfa wosi ndi dwuma na ne awoya ne se misi na se ontwen mu bi nkohwe mbeka nkyere no na se enye no kware no nipa ne reka ontumi nya no nti opese ono ya de na ni kohwe enu nti mpanyin anye won adwene se wore ye bibi kesi wodi enye wo mpo na mebisa me nya wo mpo kura na eja wodi se ja wo ye nsɛmtwiro ni nti nya wo mpo kura na me be hawo wo sansem no ho me wia nkasa me de ade ne beto bo so na me de ade ayam ne yi ene se mampani mra wo hyeye no ye nkasa nipa hia na mu nu 25 enhia mu die biara apart from se ukosie nipa eti wodi to asem so ne wia ye beka we no so ho asem why wadawroma you nti ne ekoye ne se nipa atene usi atene sha atene fre nipa nti nipa no be bodompem na police fo ne ade wo ho na nkasa won ani botete no na nipa na mene won nti na bibia ni wa sa time because wo ka se woreka wo ho a anya na nipa ho akokan wo kwan bi so nti ne ye ne se wo hwe ya ni nipa no kasa ya me bi no ko nga tumi ade nti dwumedi ni ba na awie ifida no another wo be fa mpanyin be ye ba nan bi
a me no kan na nanom ahemfo ni bi kura na ede won sa kyerɛkyerɛ nim sɛ yinim ne die nim ne die nim sɛ momfa wɔnkɔ mayen nti wɔde wɔnkɔ ma wɔde wɔnkɔ police station on ahyɛ sinne wɔsan gya wɔn saa da no sinne ne wɔn san mmra sɛ na ɛbɛyɛ a wɔbɛhwɛ asɛm no baabi a mmra wɔn na wɔde mmra so na nnura de ne de nnura na ɔsaadeɛ yɔ Kwasi Akufu ɔtɔ so abien a nnura wɔde ne yɛ Okuape hene no osua kyerɛ ɔman no ɛyɛ Okuape mantam du nsɔng ne nyinara mpanyinfo ne behyiae ma osua kyerɛ wɔn a mpanyin ɛdeda wɔn ano adɔnten nifa benkum gyase ɛne kuronti wɔn nyinaa bae mɛnura osua kyerɛ wɔn apirempire a me na wɔkasa yi onua barima kan wɔfrɛ no ɔde hye Kwadwo kɛse no pirempire waba bɛyɛ ɔsaadeɛ yɔ Kwasi Akufu a ɔtɔ so abien Okuape hene ɛno a wɔse nsu tɔe paa yiw nsu no tɔe yɛkyi no nsu no tɔ ntɛm nti yɛbɔ ɔbɛyɛ non abien ne de na nsu no atew nti dwumadi nankasa de mfa sɛ ɛfi ase bɛyɛ sɛ non abie sare kɔ no nan hɔnom yiw nti ɛsɛ deɛ si abie kwan obiara ɔpɛ so osi hene Ghana ha bi obɛtumi akɔsi because deɛ mo ayɛ deɛ ɛno de memere ntumi nka ne sɛ ɛsan sɛ nnura de apolitifo bɔ wɔ ho mmɔden papaapa ma nipa na wɔ ho hia ɛsɛ wodi dwuma bi wɔ ade no mu no wɔn na wɔma wɔwura ahemfu wɔkɔyɛ nnura de dɔm awura baabiara nti ne aka wɔ akyi ne de me sɛnea wokan no me yɛn sɛ nkyerɛ ni me yɛ adanse ni aka akyiri because video a me wɔ sɛ ya no nnura ɔfa mmɔntene so no nipa edi na kyiri buru 2000 na ada mo wanfa abɔnten so yo ɛna efida ne de na wɔn nsa aka efida ne de wanfa abɔnten so baabi na mpanin wɔn nsuro COVID-19 anaasɛ bia wɔn de nsa gu fam ɛsrɛ nanam samanfo sɛ wɔn ho ban ɛbɛrɛ a wɔbɛyɛ amane na adidie wɔn ho ban firi COVID-19 ho yiw makora ne ɛno de mpae de Okuapema yi mpae a oyi mpae mu Okuapema yi mpae ma Ghana man srɛ yiyede ma Ghana man ne Okuapema nyinara nti metumi aka sɛ wɔn no wɔnim nneɛma a wɔde agu akwan mu nti a sɛ adwumade ɛna metumi aka kyerɛ sɛ sɛnea wɔsi yɛmfa de nkata yɛn ano ɛnora ɔpanyin bi obɛwura ahemfi kokoro ne nsa wɔde nsu de sii ahemfi kwan na no ɔpanyin biara ɔhene wɔne wɔyɛ ɔhene te sɛ da wɔbɛhoro wɔn nsa ansa wawura mu a wɔn ama wo hand sanitizer bi ɛno nso wɔde bɛ fa wɔn nsam afei nose mask wɔnhyɛ bi a nwura hɔ wɔna ɔman no hyɛ wɔn nsa sɛ dɛn wɔma nwura ahemfi hɔ a ɛno nti nnura wowura ahemfi hɔ ahu sɛ ɛhɔ yɛ pɛmpanyin kakra bi a wɔn wura mu a wɔkɔdi wɔn dwuma no de na obiara hyɛ nose mask yie wu ma akora saa na ɛsɛ no deɛ twa toɔ koraa no yɛse Minister for National Security mu nyinaa baabi mpatɔ ɛnyɛ nokware mpatɔ ɛnyɛ nokware obi a ɔka asɛ bi aboa wama hɔ bi okay makora medasi anɔpɛ yi yɛ ni ase da okay 101.7 yɛn nsɛm twerɛ ne Ebenezer ayɛ Eastern Region Okay FM 101.7